Yeka Tigalia, Tigale, a bosom, na yewo enyame, na yewo urade, na yewo nyankropon. Okay. Nti Tigare ye nyame, osan ye urade. Na yeka Tigale ni na Tigale ye nipa. Nipa. Bosom bia ye nipa. How? Bosom kofa ba ye nipa. Nti yeka bosom a bosom kra ye den. Bosom ye obi a ye kunu, ni ache ne kra no de na hye bibi. Na ye soma okra. Okay. Enu ne ye frɛ no bosom. Ni dian kasa nye Tigale ye ne mran. Samu ni dian kasa ye Ni dian kasa me se o nipa nti ye frɛ no Kimbu. Na so ene bebre na me kom Tigale ni na ya be kom ni abosom kom. Tigale no ankasa de ya na oye Sumai. Nti ye wo Tigale Sumai. Ye ka Sumai a je se ye wo sunsum na abosom ni bi wo ha ye koje wo de ma oman a ye de won chichire. Nti ye no nye obi bososom. Nti ye wo ni me no ye wo obososom ne ye wo ebo so eyetu different benod ebo so som eye sunsum no ana onipa no ayeche no ayache ne kra no ahye objective na yede ne be ye adwuma bi wo kuro bi so ana oman bi ana bro no bi so ana abusuya bi nti na abusuya na begina ha ma oman nti no no ye di ni gina ma abusuya ye di ni gina ma kuro ye di ni gina ma oman ene ye de benya Sumai osom oman o kan ntema na ye kan Sumai okay nti ye wo Tigale Sumai nti Tigale oye Sumai na ne Sumai no oye ne kire se enye obi ne kofa no ne ye wo obososom mepe na mako sunsum bi ho se mon kuribu o mame bosom bia ye nipa bosom bia ye nipa nti kane se ube kuribu soma uku nipa nti ye nkuri bosom kwa bosom no de uku no eye uku nipa no ane kra no ati ni mu na ye twene hye ade ye nim nti wo de ne hye boom a bo ebo sosom utimi kye ne de ne hye duama na ye abaduaba no nti ohwe onipa no esu ne ban so ane ya cave no ne ya twene kra no de na hye na abaduaba ni si ho no kra na tim abosom mienu pe ene wo man yi a ye de won gina ye di kan no ye Tigale ana no wupopo sa abosom we ne ye de won gina ma sunsun di ama Tigale agidin pa ewiase ya ye wo mu yi ye man ya ye wo ebusua bia bosom a ewo mu ye Tigale esima asem ne se kwakubo nsam esi asase we so na ohia energy obegina ne so no ne si ye asase ne so okay nti Tigale ne ye de ne gina kwakubo nsam nti na Tigale wo tumi pa Zise ne papa ni kwaku nsam sunsun bia ni wa sabita frache ubetimi asori enti ya Tigale Sumai mama Sumai mama Dena ni abra sumanu Jodi abra wana mechichene were Sumai mama Dena ni abra sumanu Jodi abra wana mechichene were I Curiosity TV me ne Reverend Efrifa edin shemu ye bedi eye Tigale ho abakwasem ye beti na abakwasem bebi ofri de ye kra edin Tigale ne kra ye benyaye ne nya ye bedi nkomo e de account yes e be nkomo Reverend Akwaba ne fa nkomo twetwe no enso aso enfama Reverend Akwaba yeah bibi aboko e gana dum bibi aboko ene de ye de wadu so wiase that's it ene ne de kan a ye de obaso wiase o bibi abeka che so wiase the American say omun koso ni dwumadi yachi efri se ye wo hinta sembebre okay ye de beba okay nti ni se o hwe na wakoso ahwe na waka che onua no no so ato aso na wahwe bi okay ye da se ebusia Reverend ene ye di kan e de ne ba ye beti abakwase Reverend ye besua de afa Tigale atasa me the first time ka say gari o say no mabe wo say ebosom edin bona abakwase me kire good my chietiefo na madatiefo nyase ye ka Tigale e bosom okay right na ye wo anyame na ye wo urade na ye wo nyankropon okay nti Tigale ye nyame osan ye urade okay right na ye ka Tigale ni na Tigale ye nipa onye bosom bia ye nipa how bosom kofa ba ye nipa right nti ye ka bosom kra ye den bosom ye obi a ye kunu ni ache ne kra no de na hye bibim
na ye soma okra okay eno ne ye frɛ no bosom okay right nti onipa a yakunu ne agye ne kra no ne soul no ne ye na hye object bi mu okay na ye de ne ye adwuma nti wutimi de no ye bisa because okra no ekɔ hwehwɛ bidibitimi de bro okay nti tegale eye nipa ni din ankasa nye tegale ye ne mrane samum ni din ankasa ye de ni din ankasa me se nipa nti ye frɛ no kimbu mate so obi de kimbu bom na ne na menye sure se nipa no anim se tegale won asabo na oka no nti na me je de se ankasa no ni din ye kimbu okay nti obi a onim tegale sunsuma na tegale sumai no na kyerɛ sɛ so hunu ni din okay na so ene bebre na me come tegale ni na ya be come ni abosonko tegale no ankasa de ya na oye me fa ni say sumai okay nti ye wo tegale sumai ye kan sumai a se ye wo sunsum na abosum ni bi wo ha ye kɔgye wo m de ma oman okay a ye de won kyekyere nti eno nye obi bososom nti ye wonu mienu ye wo obososom ne ye wo ebo sosom so eyetu different be ne odo ebo sosom no eye sunsum no ana onipa no aye che no aya twene kra no ahye object mu okay right na ye de ne be ye adwuma bi wo kuro bi so ana oman bi ana bro no bi so okay ana abusia bi nti na abusia na begina ha ma oman okay right nti no ye di ni gina ma ebusia ye di ni gina ma kuro ye di ni gina ma oman ye ne ye de benya sumai osom oman osom oman o kan ntema na ye kan sumai okay nti ye wo tegale sumai nti tegale oye sumai right na ni sumai na oye ne kire say nye obi ne kofa no ne ye wo obososom mepe na mako sunsun bi ho say mon kuribu o mame Yesa mama me aduro na me mfa nkoye me ho nti eno no ye me boso de me pe ana me de be ye nti okoje ano de abehye ne dem nti eno ye ono nko a enye oman ade ye ono individual no esuman so ati ase nti okoje eno ye ne boso som but eno ye mfre ne suman ye fre ne bosom ye ne boso som but on som oman ye ono nko a so a difference no nti ye wa honhom ne bi wo ho a ye fre no suman eya bosom ni bi wo ha ye ni gina ma oman nti ye frɛ no osom oman nti wo ka na ntema na ya frɛ no sumai so ana ebi wo ha onsom oman e individual bi na wakɔ na ya wakɔkuri ne bosom na ɔde abɛhyɛ ne fie for protection obi nso re dia nye for protection ɔde bedi awu obi dia obi a wɔ perspective ɔde kɔgye tumi no nti ɛno no bosom bia ye nipa ye nipa nti kane se ube kuri bosom a ukunipa nti ye nkuri bosom kwa bosom no de ukuno no eye ukunipa no ane kra no ati ni mu na ye twene hye ade ye nim nti wode ne hye boom a bo ebo sosom okay utimi chene de ne hye duama na ye abaduaba no nti o hwe onipa no esu ne ban so ane ya cave no ne ya twene kra no de na hye okay na abeduaba ni si ho no kra na tem even na meka say bia so ye krusumaya ana ye krum bosoma me fa bosoma ye kru bosoma aya de wi a omode omo honwi ehye no na e bia medwen say eno na ebe ma e bia spirit connect ni pa no pampa eno de anka hu bosoma ankasa bia ye chi nipa na ye kunu wow na ya che ne kra no na shado kodini nti bosom bia ye dua nti na yesi ye dua bosom e okra no na ye che ne kunu nti kane pa no ebo no na ye de ato no ya hyenso de ye keke ebo no ase no na ye de nipa ne hye ti etu form na ye de na hye ho ye twa ne ti animu so na ensa benkum nifa na wa invoku atwe okra na hye ade no na ye de bo na asini so nti bosom bia ye saman bosom bia ye saman that is why I say enkoto nsore bosom is ye onua otise wa na de atie nie abosom ni bi wo ho a ye de won gina oman nti eno no yamfena nkuri
ama individual abusua bi ana bibisa ye de ni gina ma sunsum bi okay ebi ne tigale abosom mienu pe ana wo ma yi mu ye de won gina ye di kan no ye tigale right okay ana no gupopo okay sa abosom we ne ye de won gina ma sunsum nti tigale di ama tigale agidin pa ewiase ya ewom yi o ye man ya ewom abusua bia bosom a ewom ye tigale abusua bia tigale e wo Ghana ha tigale ewom Reverend dientia because me de me say bia ye wo ho ayesi bosom we de abusua we bosom we de abusua bia ni ti ye tigale Reverend chire yimu esima sem ne se kwakubo nsam esi asase we so na ohia energy obegina ne so no de si ye asase ne so okay nti tigare na ye de ne gina kwakubo nsam nti na tigale wo tumi pa ze ne papa ni kwakubo nsam nti sunsun bia ni wa sabita frache obetimi asori ati tigare every say tigale ni energy no na ho odin ye kwakubo nsam zonu ye de ni gina no okay kwakubo nsam si asase we so no ye de ni gina no obebo anipa nti tigale no oni ho mawo enti se wo pe tigale agina ya ese wo so kofa nipa ba na onipa no ya che no de ne hye wo fie ho nti ono na se ohia mo a obekọ tigale ho no akọje mo ano de abre wo abusua tini yadi benya tigale abosom bebre tini yadi abenya tigale akonfo bebre nti sa sunsun esi won so enya tigale esi won so wo mu fie nipa wo mu fie saman kan sa na obi ati ase mu fie saman me kokasa wo fie nipa de awon kokasa baifu enu nti na wahwe a tigale sunsun ni nyina esi fom a won ye te se ne nipa ye tigale abosom abosomfo nya tigale no ankasa o say Reverend tigale na nkasa mu na da no ni kra power so no way info pa oni ho ma tigale ni ho ma abusua bi nti na wa be ka se tigale ye me media na wa be ka se tigale ye me komfo ana me komfo ni da bi oni ati amframa okay sa sunsun ye nu we ati amframa ne tigale wo ni ho ma individual person wo ho ma o man okay na wo ho ma sunsun my friend kwakubo nsam nti kwakubo nsam sonfo ti ti mefa betena wabusua nim nti di amatigale abosom abedoso no yese wo wabusua no ko tigale ho mo a tigale be kire wo se mimi ti metena wabusua nim mi ti metena wabusua nim de ene na wo ubekwa akopa obi a mesoma soma no abeye minsi anamu nti tigale agina ye ana ewo ho nti wan kwaje tigale agina ye ka tigale agina ye a eye nipa kro no atese ne ye chi tigale no kunu no wo so di bi beba na tigale age no na wakunu na ode na dua mo ho na ono na beye sunsum a uhia mo a ono be ko tigale ho akwaje di abrewo okay tini e tigale abosomfo bebre ti enya tigale na si won so no because tigale ye baako ti bisa ho se tigale ye sunsum baako pe eye de na tigale wa ha na tigale konfo baako ha tigale konfo ba nti akonfo si fo ma hwe wan ya wonkura atkotokro so wo ye bebre asunsum ni timi si the same time enti tigale no ye de hen o cheri mu miensa na o cheri mu mien tigale ye baako ye nipa ti se wa mimi ti we mintimi chem mu mienu because mi kura one so I can never divide myself into two sa na entity ti kwakubu nsam timi ko cheri mu mienu na kwakubu nsam o ha no san wa ha da bi o ye baako na mom kwakubu nsam wo mofra tigale wo mofra ye ka mofra tigale agina ye bia wo hye na se okay enti wan ya tigale asisi won so wakomo ase a wankura mo odua ni nyina ya busua bosom okay on ye tigale mma ni bi nti ye ka tigale ba eyesunsum a tigale be chichira busua no oje na odi ni gina ho se ne sonfo de ma busua no nti ni nsi anamu no nti sa sunsum no ye saman efise ye nipa kro no abi ne eku no ti se ne atigale ye ni gina ma akwaku no ba ono ndu ne de ye ni gina ma de
abusua no okay nti ne yɛde benya abusua boson nti sa abusua boson no ɛno ne yɛde benya abusua komfo ti na abusua bia kom wo mu no na yɛwɔ bosomkom okay ne yɛwɔ samankom ne yɛwɔ abaikom ti akom no nyina ne nyina yakom ansa ne yɛwɔ akomkan okay akomkan no na yɛ the chosen eno your frɛ ya dom akyɛdeɛ efire gya no nti eno de abofra no yɛ wo no ne nkrabea ne hyebirem na ewo mu sɛ ɔba bɛkom okay so eno enye bɔne ɛyɛ frɛ adwuma na mom bosomkom abaikom samankom saa kom yi a mebubo osu nyina wonye papa oh eso we be mu koma ye boa wo mu ne nka se won boa nipa o me se wonye papa okay efiri se ono ko ye no saman no ye ne dem se ye chi ne ti ye chi na ni mu twa ne mere ye chi na hye ade ni eni ti na ya na wo mu so tirim woden sa because ye hu ne mobo ebi wo ho a virgin 16 years on fa ne ho ka oba mada bi wo ho oba man so on fa ne ho ka oba da oba me oye holy ne ye chi won de won yes a o ti ama na anware nti oba ba be ware wo ti abusua no mu yi ne mu a na o twa ne ho aware wo mama anware a me se me ma anware ti ne ye se abusua tumi aye tem se ye evil not na enye bone na wan ye o tua oka okay efiri se ono ba ye no ya ma na mobra nti o ma nso mobra dabi sabe ta fra che ne kura ye san di won atem ufra busua nim na akaka se me fie busom kwasea me fie busom aboa sabe ta fra che ya chi na twa ne kon de na abesom ye nananom de won be boae ebi mu ye de won kodi ako agye abusua kyekere oman no ema wa bepiem nti wonim ho abakosem ebi mu ye de won ma abusua no gidin ebi mu ye de won ma abusua no nya akonya nti wahenie na ewo ho na wo de hoawa ho no saa saman no a ye twa ne kon no ono die wanim die ho asumasem ne ho akwankyere be ba ya akosi se akonya no be ya akonya ene wa bedi so hen okay ene obia se abosonsom ye nkwase asem ti ehunu nyame nti wahunu nyame a sebe ebia nsan ye de ma ne kura ye mfa ma ne biu ye jai ye me komode no nti obeye den obetua moka nti enye bone o ti na me se woye bone okay bone na oye no ye se otua woka nanso so ono de enye bone ma no efiri se na djuma na oye okay na momasuo de ofre de wo de agya ne mra ne nam enye wo de so bi nipa ye obone so nipa ye de huntimi koye ne bi okay se agya no ma okwan se tua ne ka wo bone a waye wo ho a na wo de wo pekutua ne ka agya no huntimi nko ne nchen bi bosom bia nkwa agya ne ho okay bosom bia nkosoro nti bosom sunsun bia nkwaje hwe wo heaven ho ana agya nanim onko na momasuo de afie bia so konfo bia sunsum ne kwagya ne ho reverend internet sa ukobu akonta ensuo ni kobu akonta akonta bensa agya no de adwuma na hye ne nsanti na wa asase so nti afie ne so asese ode ho akonta buoko eno na ewo Hiob no the book of Hiob o say na agya no ne machia na Satan su ko bi Satan ye gya ne ba so won ko bu akonta nti won ko hia o kan sameteti o se na onyankopon jiro onyankopon asafo mu obu anyame aten nti won ko hia nti wa study a won se nsuo bitimewe ye bi se won se de nti na nsuo newe je nti a efiri se okosoro no a na ye ko bu na aten a na ye hwe ne nkrata mu a se agya no nhye ne se onkoku obi na wo kodi wa komachi di wa fa amra ne hye won se nkoku obi a wadi fo agya nanim nti ye ma masa ase ne so biu ene ye Ghana ye nso bebre na edifo bezo afa bie nso bebre na awe enye nso no a ewe no ebo mfuturo a emma biu okay ehwo asem na make okay wo se nso bi wa na da ba bi afa obehunu ne nso na firi okora unhunu ne biu ya gine ya de na kwafi ase ti o masa ase ne so biu ya pepa no nti na ye kan se ahonhom nso ye bu won aten
Why na ekobu na ten? Na nkopon ya no bebu o ma. Sa. Na wankọ ne ho a obebu ekogu aten we. Baby, ade so ko. Sa. Nti sunsun bia wo se sunsun bi kasa me kon kasa ho a che se okọ for judgment. Okay. Enu nti na wan wo homeda. Efu abena ho yesi ebenada yenko ho. Adanti ne yenko ho benada. Benada no de je na konta nyina na abofo no be fa de koslo. Enya kamia ese Ghana nsu an bebre na de abena. Aha, wase. Die ntia. Ifri se omo free jenim. Omo free jenim. Ana ye de omo ba se omo mabu anipa. Nti omo nyina kura atemu a wonfa bone nche. Wow. Nti wanye den, they are hot. Na nti na over benada bia no sa nsuo na ode abena bia yenkonimu sa da no. De nti yenkonimu sa da no de render an account de koma epo abena. Na epo abena nso abofo no nso abeje de ko. Bofo taxes abeje de ko agya ne ho. Na emere no so a afie bia no wa abeje e de akoda o nti wo render wa account de koma o master wo. Na o master no nso so a render de akọ agya ne ho. Na emom afie ni du a wo be ko agya ne ho nso personal na wo ankasa wo de wa konta nso akọ. Afie ne so a nti obi a ko agya ne nchen afie bia. Na abosom de woni agya na anim won koje hwe agya ne ho. Genti na abosom de wo monko They are earthbound spirits. Senya agya no na afre no. Ono ya sunsun bi na ache no. Nti ono kura wonya akwanya nko na Ewurade nchen yo. Wakoya koa ama mu mabusua no. Enti na Ewurade osoma ne ba ye na adwuma nkasa ye de ma no se o meye no. Onye ekora ana wache no de ne ye adwuma foforo. Enti ti say oni pa wu a unse yesi wu a ukọ wu wiase. Nti ono ewu ye no. Ye de na ko hye ho. Enti abosom nti ne yesi bosom ni nkwa no ama obi asekire no no. Kire se bosom no asase no a wakotena so no. Bia ya odua no no ehwa no wo. Owo oni bebia. Oni bebia. Enti enkwa no ne se ni na Ewurade enchen ontini nko. Nti eyede no akire wo se wonsu ko Ewurade wo. Na wo mu ni mu kwan enufrafo mi ni timi na ntema ni. Nti na yese mfa ho nkoto bosom so ana nkosom bosom. Okay. Ukosom bosom a na chese wakoya koa wo bosom no ase. Na ono mu no ehye nko ase. Na wonso wakohye na ase. Nti wo Ewurade bebu aten. Okay. Nti we are greater than them. Ye na ese ye bo abosom. Every say me say obosom na wo ho a metini ayi na firi ho. Na ma boa na ma na kọ na Ewurade ho. Obetimi abo abosom no. Ama abosom na kọ na Ewurade ho. Kwan be nso. Ze ono ya honhum wonzo ye nipa. Kwan be nso Reverend. Eno ni yen asofo binom a ye frɛ ho adifo ka ye adwuma. Samom. Say ye beboa won ya won ya yira amo ye hunu kwan. Okay. So no onne ne ho ohia obi obe rescue no. So nipa wu a on say yes so nipa wu ne yansie no sie pa opon bampo so won fa so sen sie pa ne de. Sie pa no se okra no wo be kire no ni wiase mu kwan. Na waboa na Ewurade wo de na kọ na Ewurade ho ama no. Ene ye frɛ ne sie no. Ti no nipa wu a yekosie ne ye amamre. De kire okra no se eni se okoka duam okoka buom na mom okore wiase a osoma no ma ne baaye. Enti wo mpa ebo ana wo nsem na wo be kasa de a kire okra no na wo timi apia no de nakọ. Ti no se obi wo ha se onkoi. Ti onenam ho a yetimi chi ne kra no de ni kokuru bosom. Ene ze Ghana fo. Enti na bosom adọsọ. Ngwafo be ya abosom no mo. Enti na bosom adọsọ. Na bosom no ye won fifire he. Nyankopon am obosom o. Nyankopon bo ade no obo obosom. Ne me hu oba. Nyankopon am obosom. Nti bosom fifire he. Entities na ye fra o ma bosom wen fifire he.
Yɛde yɛ ka se bia abɔfo na ɛwɔ soro na Nyankopɔn ɛpam mba asase fe bi kogu nsuo mu bi kogu abotan mu ebi kogu nnwem ebi kogu akwancha yenim sɛ ɛwɔ ma na yɛ abɔfo there bi bɔfo ntimi nkɔdane bosom tie ne din aboafo aboafo they are our helpers so ntimi nkɔyɛ bosom Reverend obi so bɛka sɛ me nso bosom me makɔ bosom so waboa me pa ma yɛ sɛ tam die nti na ntimi mmoa enipa ntimi mmoa o nipa betimi aboa nti bosom so betimi aboa o me nka sɛ bosom mmoa nipa bosom mmoa nipa pa okay tigali betimi aboa tigali chiri bayie nti ukɔ sɛ abayifo hawo na ofre tigali si ha na tigali si ha bayie beja ebedwane agya osisi okay if it's a tigali echira bayifo woni abayifo enka Reverend yemra tigali so obi be ka say ya kate gale ho aksema ade ekra na obaaye ako ankofo koyi ko bi na ako ben na otimi koye otimi kodi nkunim bre ye man obi to obi sa ositena bisane tigale na dwuma oduma nkoma na so se na agya kwaku bunsam ede ma no ne se tigale ochire abayifo okay na mobile nti oyokofo na bambo a eye nipa na obebo wo ho ban afiri abayi ho nti tigali adwuma ya bayisam okay nti na adwuma potia ya de share ne nsa wo wiase mu no eye se onkyira bayi nti na ye bo tigali de se onkyira bayi okay ti onsi abayifo ho kwan se won be ha ye nipa na adwuma no nti oye evil na be na tigali on starting sole wadachi nti afi wa huna konfo na wansi won kom tigale no Reverend and the means me can say tigali there be ahwefo na mu amfa ai obi antara ma e wa kom ase nanso tigali asifom se o se tigali won wasesa won there be tigali sunsun bia ni wa wo sesa so osesa de na osesa kura be ye hard sa if say anipa yiye won bone nti ema sunsun ne sesa wo sesa free papa ho koye bone no won sesa mfiri bone ho koye papa because aja ne bo ade wa ma obi abone obo sunsun ni nyina papa nti tigale oye wunu anipa obeye na dwuma ana ye che no de ni gina akwaku nti yade adwuma hye ne nsa se onkyira bayi nti eyade pa no na mom tigale obekira bayi no na busuya hodo hye ase se ye sori ati tigale aye ne bone nti ono susu wa fifire busuya hodo okay na ode no me atoto won so nti abusuya bebre no a ware e wo tigale ho we de tigale yesro fabre ye wate fabre mo na grofo meble die tu no kwaje nkrofa wale se on dia kwesi press tigale me se abusuya bebre tigale na be chichire yo ka ho bi abusuya wo man yi mu dodo no a tigale na be chichire abusuya bia ye se kraman mafia bia tigale na e wo fie o ti kraman tuma mo pen kraman yo enti abaifo no pese ye pam tigale ani akofa kraman abafie go onim se tigale ba ha wontimi nya bayi enti mo kofa tigale no so no mo kwa apam ebinu wo ho ase virgin ye de ni yekun no a na chese oba bi na begina ai nti ema no bi wo ho a kane na oba kwa ware a okwan ye fa so ware da ba kuma ba kire ye besunya ye the gold ring gold ankasa mpatia okay ehye oba no bona tenase ye wo dem ansa na ye da ba bonten reverend dey ntine mane basa da ba kuma da ma kire ware no na ma kire die nti ehye ring okay right mate a long story okay nti aware a ehye ring ene onya kofa silver ehye nkrofo no wonti ase nti waware ye begu silver ring na ehye won silver nti na nkrofo aware Ghana for mesramo wo de se 1% gold credit fashion den nti na ye nananom na kane nura ya na silver ring e bawo kane bia na gold ring na gold nura ya na silver ye den na silver bai obi ya de na akoye bi wonti ase na akoye so ye dream say ye sika nti
yenya gold ni yenya silver the same. Bibia nananom hyase ye bia wo die nti a wo ye onya anye ne kwa nti na asuma asem ne se saa gold no eno na ye de hye oba no bona tenase wo sikam wa ware nti na ware ngu no ye de gold gina de nti na akonwa bia gold wo ho se be ya akonwa ne nko bosom bia gold hyase se be ya akonwa ne nko bosom no ebenya hoɔden nti tumi yes gold ye tumi. Enti ya de ring no aye gold ring no shell aye gold eti we ho asabusua nti ma me panyi awo fi na de be ye amawo ansa na wakwa ware na wan ko fatigale ba we ni pay mo no bo ma me panyi be yi obe den de ne ring say ne ne nti ma wan ko fa sa ring no na wan dia ko tigale ho moa ti na se sabusua ma ware no no ti wan ko tigale wa say gold ti tigale so ansa na obaba bebo obaji usika kokko ti won ni sika kokko a wan ko fa sa gold ring no na wan dia ba ene ye de man be gina ti tigale ti be so mon ko fa bia virgin emra na ma chine kunu e de ne kra no asoma no na wa ba ye mabofra nti sa gold no tigale de masa nipa ko sunsum no ana nipa na yekunu yi ne kra no na odi ne odi ahye bosom no so ntina bosom bia gold hyase nti sa gold no yesika mpatia no de dua bosom no ne ya twe sun onipa na yebekunu ne kra no ahyem na gold na ye ne tumi nti sa gold no means abusua na ware no nti so yoba mo matwa me nkwa na so mama medi ya ntimi ankwa aware ene me ware mo nti obakwa ko tigale amane se ye ma mensa ye nyahwe tigale sa ene atwe ya so ebi wo ha gold no wenko wia tigale wan di ama no no tigale adua bosom se tigale de sunsum obaye na mamre wia okọ konfo okonoko nti ozo na abusia bi wo ho a na wan ya wase afachiri na akoyi gold no na sunsum de apam na se lededa ti wadwe na ye wo se wakoyi gold na akoton ti na ti se wakode tigale sikaka nti tigale bedam kano no wow aware no abedi mu ho na waka kire sama na wan ya befa gold na ne awaya aware no so nti kwakware ebegu asechire no tinya boso na nitirimu oden wo amukofa gold no mo amobone so akatua no nti wa se yakobere mu sati gale nye nti enya ono na enye o de mo ye nti bibi to ma mu sa se tetefo no ye den ye ne se wan ye den na sa de no bai tite gale de o ho se nko bebu anipa no wa kira bayi nti ne ye frɛ na o kira bayi ti ye be bia ti gale bosom wo ha bayifo wo ntimi ntu utu ati gale be chewo obebo wo nko ntini bebo nti tigale adwuma pote ne se o kira bayi nti bayi hawo sunsumone ye bayi pa tete wa wo de ko frɛ tigale papa mama mi so tigare one bons like tigare she bonsamase eye nkwasom ana wako ana de ekwa ne ba ya ni ohyenase ntire se ye de tigale gina akwaku bonsam ye wasunsum ne bi wo ho a won si asase so ade energy no ye very high na no ho sum asam ankasa wo ho da me kire the purpose nti akwaku bonsam ba asase we so e beba besi so nti tigale ne adi ni gina akwaku bonsam nti tigale abaye ti se kwaku bonsam sonfo wa asase we so ifise we nipa kwaku bonsam so nye nipa nti na ese se onya onipa a obetimi afa ne so di na ye na adwuma wo nipa mu nti tigale wo tumi a ye kwaku bonsam tumi eno no de ye na adwuma nti tigale sunsum bia no oye akwala de oye saman de nanso na ho den wo soro sen abosom ni nyina ti bosom bia tigale e wo soro sen no nti na tigale sunsum dos ne mofra dos efiri se kwakusi asase su no ono ni sunsum a oje no nti abosom nyina panyin e tigale
ene no bobo na so tigale ba ansa na wo ba tigare ba ye tigale aba tigale ba tigale na ofin fa no ba ya kwaku o yesrem ofisirem tigale free enough okay nti o ye esremuni papa betime de ya fada ni Jenny na o ye yo be pie Ghana because esremu de se anka ho de anka yo den se de tie nie ansa na sunsun bi baji wo de waye biribi no na chese wo firi ni mu ana mone ne wapam okay esremufo ankasa da ba ko ye be treat this topic me chere trap na se then we be ya kanfo we be ya nkranfo we be ya yi we fifiri those kind of stuff na esremu so fo no yakofo okay ye kwaku ase wanku sa bambofo nti wa hwa esremufo ho ode they carry saako energy no nti wonyina afiri janim wan ye janimu asonfo nti kwaku ba sase so no hia obi a odibe wa yadi ni begina nti ono na de ne ho bo afore se kwaku mfa me so si asase ne so nti tigale de ne ho bo afore ma kwaku okay nanso no yesremuni nti na tigale si a okasrem kasa viso misi o ye nipa nti tigale ye wunua okay nti ye nsuro tigale na mo ye bone dia suru no o ye baifo dia suru no viso tigale si form obechewo na juma no o kire abayi nti ye de saade no hye ne nsanti abusua bia epemwa na wakotigale ho ti kane no abusua bia bibi nkoyi a na wakọ abisa tigale ho no wakọ se sa time no won ni asunsum no tigale abeye nipa a won nua a se wo fa ne so edi ni asunsum edi ahie mu ti tigale no de ne ho gina ma asunsum nti na sa abusua na ebu om so na ekọ on so a ebua wakọ tigale ho okay oya nkọ tigale ho obekọ no popo oya nkọ no popo obekọ ti amframa ho na ti amframa de onye nipa okay ono de oye sunsun oye bofo panyi bofo ben Gabriel Michael anahwan David oye Michael nua okay right etiam from my Michael nua nti na ebinim ka say etiam from ono ane Michael no but enye no kore etiam from anye Michael oye Michael nua okay ojam from about to subienu na etiam from Sentia or no wonder say nkrofo say nkrofo ba wo mo use it amfam ana so fo bi aba me wo oye bofo pacho oye bofo onye bosom why oye bofo yes oye archangel okay nti onye angel mpo eti amframa angels na ye muatia ono na sonfo oh eti amframa no ye obofo panyi nti obofo panyi so wona sonfo a won hye nase aha nti ono na sonfo a hye nase no na omo ye muatia okay right aha nti omo na omo ye muatia nti sa muatia no ana omo ye abofo na eti amframa na mu de onye abofo oye archangel okay oye obofo panyi nti ye beka so obofo panyi nti se na ye ka obofo panyi Michael no sa na eti amframa so tie okay right na omo nyina no omo nya bosom nti obi komati amframa onye bosom okay onye bosomfo oh nemu mo kom ti gale oye bosomfo okom no popo oye bosomfo okom akonodi oye bosomfo ze sa sunsun we num nyina ye nipa okay semiria ti gale ye nipa yedie obewo maame obewo papa o wa asefo yes na asefo ne info na asefo ne esremufo nti obetimi ama ye that story because almost that story na ya na ye mede that story na ya na ye mede pa obi oye nipa de o ma me ne papa yes ya na de etie ne se asunsun mu a ye de wo mu gina ya na ye de wo ma ye gina ye no spiritually no ye de ne be fa busua no mu keke Kimbu family ehona tigale free okay nti na ne din ankasa de Kimbu no tigale no de ye mrane na dwuma obeye ye no
ana yɛde ball ne mrane okay ɛwɔ ɔmo kasa mu that is esere mu kasa okay na mmom ne din ankasa na yɛ kimbu no nti abusua bi a wɔn de kimbu bi a no yɛ Tigale ase okay nti Tigale abusua no ɛna yɛfrɛ wɔn kimbu nti wɔn ne kimbu family no nti kimbu Tigale Tigale ne yɛ ne mrane by kimbu na ankasa na yɛ din no nti na abusua na yɛfrɛ wɔn kimbu no kimbu family bi a no Tigale ase okay na Tigale no bɛ yɛ esere mu bosom panyi efiri sɛ ɔno ne sunsum a odi kan a yɛde ne gyinae sɛ gyinae ma Kwaku Bonsam okay nti ɔno ne bosom a odi kan ɛwɔ awiase nyinaa mu bosom ɔba aka ne paa yɛ Tigale akyi ana yɛde benya bosom nkae nti abosom aka nyinaa yɛ Tigale ma okay so ana yɛwɔ Saman eno na meka se onipa wu no wansie ne sie pa ne kra ne nenam ti one nam a obi a oyesunsun mu ni etimi kye no edma ne si obi so ana otimi kofo obi ko wia no de ne beye na adwuma nti ono no ye frɛ no Samankom okay right Matias dan so ye Saman kro no nti Tigale de ne origin ankasa no ye srem Kimbu family ehwa na ofiri okay right na mom na agya sunsum ni so no ba bia ofiri ankasa baaye no de ofiri gyanim nti na Tigale ohye ejemu fo mo ha adwen mbaya ne nsofo na be crash mo David obia wona ejuma nti obia ntimi crash obi ye ba be crash mo nsofo no ze fo mo afọ mo wa adwen no yeah bayi Reverend aya sunsum no yes wo mo tai no wo mo ho enenam oyo osem we de me ne bopa we de me pewa no na me ne nante beebi a me ko bia me twam kura me ma ne ho eyi de ne ye de Tigale de sunsum bia ofiri gyanim one ne bo na sunsum a one no eka pa na one no ye adwuma pa ye so ya ata no efiri se enka ne no na Tigale ene bosom a me fa ne se wan ya bofra Tigale papa des Kwaku Bonsam nti abeye ono ni oli bosom na wo ho na abusua bia ya ata no na chichire eno nso ya ata no na chichire busua nti ta no no nya bosom oyesu nti na dodo no ata no dane ne ho ti ta no na di gold ne ba ti abusua bia gold wo mu bia na eta no woska ai nti se okochichire busua no a na ohaw bi pia busua no ma instead of saying kenipa ne be kwata no ho moa no omo nko no ya Tigale ho ti bi wa yetimi tam no gold no ne ye de Tigale ho moa so ebi wo kra yetimi ko wi asu gold ne ye de akoma Tigale nti Tigale nso asu Tigale nim se asu ye ne papa nti obeba ne ho abebo na mane nti da bia na Tigale ne asu de want to say okay nti wa dwen na ya wo se wa ko wia asu ya ata no e de akoma Tigale dia ba so de Tigale sand na de be ko se ne papa no wa mfa anko asembeto no nti one no pa na hye adwuma ase e wo yam abusua hoduo okay ti abusua bia Tigale wo bia ata no so ho nti wa study a baby a Tigale akomo wo bia ta no bosom so ho okay nti ne ya eka Tigale konfo ta no konfo abusua bia ebi wo asechire no se ta no na chichire abusua no na abusua no hia mmoa na sunsun fufuro bia ni ho eka Tigale ni nti sa time no wo impemwa bia Tigale pe na na wan ko ne ho ti abusua bia betu kwan akosirim akọ Tigale ho fomwa na Tigale abeya gina ya ma na bi wa gina ya na on be ye no wodi ya ata no sika no na be kwa akọ Tigale no ya ndi nipa ka ne ho no de abeya gina ya na otwa nipa ne gu so ya ata no chiri moja nti nipa ne nya moja ne gu fom ata no be twa ne ho na Tigale abe take over okay nti afi ta no ma abusua no mu biem na Tigale na abedi abusua no so no wan san dia kodi Tigale na bia wan asan akọfa sunsun foforo aba no di Tigale nso kraman ya ba ho na Tigale nso atwe ne ho di Tigale twe ne ho a obekọ asuo ho ye de ye wo no ye de ama no de ne bo akọma nti Tigale ni asuo na ebo pa so ya ata no okay na ufiri ho a Tigale enso ne
menka no say sunsum a wendi awu ze tigale de ono obu atan won say o se o saman etwa ne ti ya so nti wo de wasam koma no obebu atan fenchi mama wo kwakubu nsam o de mra nanam mra di wadiu sa na tigale nam nti asuo bia obu atan tenene a onso so bone so no ne yonko ye tigale efiri se omo wo ya yebekun tigale wo yobekun tigale bo so mo nchewo emfa wo hunni oche wo kan wanu asem wi obeseku sanka maye bone ne de bone kuma bone fo won mra no no ti nya bone ti wa nya bone de a tigale ni uni asem nti asu ahodo a wembu atan no tigale epe won asem ati aframa nsusu ene tigale enampa efiri se ko nanim no bosom no ati aframa nso mbabai nti ati aframa mba bi nso ba nti se ya nkoje tigale a ekwati aframa ho nti ko nanim ati aframa nso be nya na konfo a wan be kan tigale ho nti se busua na ankwati aframa ho a ekwati tigale ho ekwati aframa ho nti afi wan be collaborate nti tigale pa de isunsuma one no sha ase a na one no tu ayonko a eye ni papa eso ya tan se me ye papa e de obi bekas na mafum tigale we na mamenko etana wona menko dwantoan tano yo batan obeti obeti ofum tigale na akota na tano benko a one ni kasa obeti se ni papa no na tano de yo batan nti mpempi tano cheni mu miensa ye watano tia tano kra ne wo yaw tano di nti na ono nko a wa chele mu miensa sa won se ye wo asunsum a mu yesu a wensi asase su kane nti oye panyi na ono nko a ne energy a wan ta nti obi a ye wo na ta bia won se ye wa bam tum ye tano a wow nti ono opai ni mu miensa nti obi a oyata bia ye tanoba tano de hie nti ono sunsun a oye enta nti omu na enta free nti ono cheni mu miensa ye wotano tia tano kra na ye wa yaw tano Reverend se bantafo ni ma ntafo ye we ma mienu oba ba ko be ma ba ko ebi o me ma mienu eni ti na eti sana na ya tano yeso ya tano ono cheni mu mienu sa na abodie mu no won wosoro no na won ye nyame ma wotoso enum eji nyankopon ne ba wotoso num ena ye wom na omo ye nta tafo me ma mienu oba ba ko na won ba asase ne so na tano no a cheni mu miensa na odi abenya sa tanokra tanotia na ya tano tanokra ni tanotia ni de wompie omosu ze won hosu asemonko woni nipa nsan ze wonu ya tano be kikire busua ni na ye ne bone nti won de atu wo ho nti wo ya obi ko o mada wo ho so nipa won sa tanokra no ono na Bible mu ye ka ne ho asema ye se obi ni owo kokon di owo so kunye Yesu Kristo ye sa ya tano no tanokra no ono no di owo so to obi onim sunsum sam bia me se wusu bewu na oba na mesima jewa Yesu ntimi nyewo tanokra si asisi ye se owo eja wo noko efise eja no ahihye e de ato se oni owo kon ye no odi ni so nti se tanokrasi a ese owo ko se owo sa tano so ekokun obi no owo so se onye no a ese oja no nti wo mienu penni a bodie tumi a owo ntimi ni won so titano so obekun a obi ntimi nyewo enye ya tano tanokra no oso mu a Yesu ntimi majewo abodie tumi bi ntimi nyewo ba mo wo pe no betimi ne no akasa amane chai nti so wo enso koku obi nata no si asese so owo eda na chiko so wo ntimi eni owo
en yesi en ni so okay nti se me ubewu na the fre tanokra na tanokra si asesi uwe ni ti se den se hoto opa ma doctor nka so china na ubewu ta one ne wada connection obi a oye sunsun ne bi a utimi ye vocation bi a ofre no nko a obeba beje no ama ofre tumi bi a na se obetimi afre ne asem me ka se reverend be kire me na ya na mafre se o tumi a yetimi di fre sunsun a ende obetimi afre no se me kire se won man abodie mu ana anya se wo de wano keke na wo se ma afre ya ata no de nsa bi agugu fo no aba da bi oma o invoke nti me frɛ na mana basi okay physical ba be gina o obeba na wa ba ji oni pako nti oba wo se uja no and the one ya we name ya one this the are zero we yale about obeba ba ji ni sisi me de me pene hu nti da reverend be frɛ ne ma be hwɛ no ma be hwɛ no ebusa mo me twere se da be ne ye be ko me sere mo nti omo wo ho saa body etumi wiei omo ye miensa wonya bosomo nti ya na ye me nwanwa se na no na me tie spiritualist bi no o ka se ya ta no ye bosom ta no bosom u ta no ye bosom ta no ye ja no ba onya bosom na mo ye wo ta no abosomfo me kire se o na chichira abusia nti o chichira abusia no na gina ye wa abusia no nti ye din so ko a tetefo no okofa etiamframa we say tigale na tigale akoku nipa tigale we chiri moja esu obi a chiri moja enti moja ni gupe obekọ okwa na won yakochi nipa kuno e de no adubi agina ya mate eso ya ta no enti sunsum ni sifom a oseta no na asie nso ye bosom nso na ye bosom ta no nso nya bosom dini a wondi benya ata no bosom ti ta no agina ya no esi ho no wondi aye bosom no okay ti akom na akom na teko na sa bosom na sini so oye saman nti ye frɛ no samankom ti okom ta no de na so oye saman ta no din keke no de nam so ye ya ata no onim ni ba bia ebi na me kire o se so ta no konfu a ta no chenu mu miensa ta no krata no tia ya ta no eti kata no konfu na akole kwa so otimi nya nkwa asa ote no Ezi mi say tana comfort do say upa afa ne ko obewu o mapam ta no ebusua nkomo twetwe na ye de empanifo ne bu wo mo bese agro ye de na de se nkrasefo ai reverend o bibi abeka da fofo ye ba beto aso de meka no say bosom wo ho okay bosom wo tumi na odi ni tumi na so kai say bosom tumi wo ba bi ekoduru efiri say me say oye saman oye wunu nipa nti se wo som bosom a na metu fo se yen som bosom okay right sara na wo so be ya hweye se wo ma wa no nkoti abosom every say me se bosom no eti ye de en tigale okay tigale e papa ye kwakubo nsam nti se kwakubo nsam e na wiase hye ne nsa na wo se tigale wo fie ti ko twa ne mpo a tigale betime ekun ochina okay efiri se wo tumi asase ne ye wodea de wo so nyina ye wodea opa fa yesu din fa hwan din tigale ba bekun okay opa ubo yesu din na okun nti me kan ba be wie se tigale wo ni tumi ne na hoden ne na dwuma ye de ahye ne nsa di wulemu no no so ni lemu ya nsomo no ye de nidie na ma no okay nti nkosom tigale ifise wuntimi nsum sunsum kwakubo nsam wuntimi nkosom no ifise oya de an uye nipa obefom ofom so a onfa nchewo nti ya nsom bosom na mom ye dinne ne ya nya won hommoa okay ifise tigale wo na dwuma a woye se be bayiye tete obayiye hawa tigale si a obetimi aboa wo esi bayiye ne ho kwan e wo ho okay a bayiye ntimi me hawa na wetimi aye wadwuma nti enye bone kwan so okay nemom say ye de hye wutirim set tigale ye bosom ti bosom ye kwasea ye se abosonsum ye nkwaseafo no sansam no ye da nipa ne ye mbre ne ya manne if say e bia na wo a wo ka saa no wabusua no na tigale na be kyekere
nti ukodi na tem sa aboa kwasea no ene na oye kwasea no wabeboa mabusia nti ode nome a eni aduro beto so ti Christopher bra ye bre yare ahodo atu atese ni ade ni nyina ne kofa bai efempi ube domo asuko no ne free ha krachi bi ba me ho me di ba wiye no na eso ya ata no na kwachichire won ya busia ana when God ata no baaye tano dane ni hunipa tano de eso ya ode otimi dane ni hunipa no wa ba no sresra de obetimi abeso ahwe asra wade tete o de manu a eno ha no nurse no adane ni hunipa no wa ba no wa bishira kane no na eno no rishira busia nti oba ebi ensukom na de me mama me nsu no bi wa address basa nti wutimi da odo di kire no ma ne nsu ma ne bribia sin ha obohunu no adane no asen aba no di gold abrem o di gold bre won na o ma won gold na won ni yafunu aye de woba ana o ma yafunu woba ti afi wentimi be woe abusua ne dore na won so won san pesika no di sika be kan won ho na watam sika no won ko fa sunsun foforo bae ko fa sunsun foforo bae no na mache ono ta no ne ba na ode na brem abusua no mache na kunu di na ye ejinade ni gold no ode ma won no eno no entam de ko ma abosom foforo no wende ta no chi wade ko ka no ntita no me se o cheni mu miensa ni nua ba ko mu fui se ade na ya wotena se ne ye o se me ntwe ti me sorry we ye sunsun bi ho asem ti me kan se di onim abakosem di onim sunsun ko me kan ho asem eso kase bi a wo ye man na sorry ye ta no nua pa nti ohunu se history bi wo mo se akwa bubomofo bi dane abe e bi si ho no na wo story na me kan o ye nipa kan ye nkwa na sas okra no o tu sa na mo no ana osan ko ni nua ba ne ho se ni nua ba ne mo ano no no amacha no chiwade no mfa nka no se be ya ta no ntete no se ya wo onye me ninku no na ta no se jalo me nya ne hwe nti ni nua no de ye se on fa ncha kwa no beku no nti okọ ba bi ne ye kire ta no chiwade ne akwa nkire se o meye wo ta no asuo num nti won se ye asuo ba ko da na ye se ye nka wo mumum na okoka no ye story ka mo fra nya no a da ba ko amba ba kire sa abusua no ase na ma kire mu yi nti sa chiwade na nkode ko hye won tem se be ya wo tu ni nyina nti mi operate bi na sunsum no dane no abesi ho sa abusua no ase na wan ko ta no homwa ebium nti odome won no de yale to won so ti gale de yale atomo so we so de yale atomo so nti abusua no we yare a sa yare no owu ya na kosi we so owu ya na kosi we so sa le kono sa besi nei nti omu ba ye na sei na wo ho be kire mu kire abusua na se afi na ombehu sa ene de o kan se onumpo de na o se ye no uhu na obiso ama no simini aba ko bi o hye me de kura de ye obi a wako ni school awie ni university ye wo age a wodi a account ye na djuma papa bi sikani o ye na djuma papa bi nimdifo na yare na to no kwem na no a se ne de ye no ne bra ba ko hye dem no no se ne de ye no empo no anyi obiso ama no enti sa no ma we okotwa ampoa o oba okofa no no na ye hata no edehie no ba ne koye ni bibi no koye ye no wo ma hwe odi boni amadi mi nyina na fe wo sia bebe twa me mpoa me ba mpoa ani somwe no pa de yale ne kan nti ne ono no dia odi benya ye na as a result of atemdidi okodidi ta no so na sa abusua no kra mo de ne ka na wo de nko hwe o han no atemba akon nti me ka besi so se mo sofo bi na daawo efi se wabusua no wonim bosom na esi wo fie no a wo de obeto ya nti esi bosom wo mfie bosom na wo fie wonim na se itigale eba bi na hye ho se ye eso ya ata no agina ye na wo ho se ye etiamframa ana no popo you don't know
enti wo se wo se bosom kwase abosom aboa no wa hwe yi a na wa wo de ho koto asem pa ti metumfo se ma wani na ho na fo nidie masunsun bia ne abodie bia efiri se wonnim abodie no ase okay na wonnim na ho den ni tumi nkosom bosom efiri se bosom eye wonua okay na mum de meka ne se fa nidie ne obuo masunsun ne abodie bia okay na wo yesa bosom bi kura betimi aboa okay efiri se bia na wabusua no na chichire bo anananom ne dia wo de be ma no na wo ankodi na tem se na enipa edi ne bi no so bo anananom otimi be boa wo se bia no ya kwapam ze nananom ne kwapam se busua me de hye wonsa kosi se wiase be ko na wiye wiase nko na wiye nti wonhira nyina hye tigalensa so na chichire ya ma ware nyina mo de ko hye ne nsa ne dia ti tigalensa ya se ana okwa ware adan na nipa bebre akwa asore agi Yesu adi bo mpa yenso wontimi nware na ne asem ya bisa ye ho ne kofa ba ne say sa ware ne hye tigalensa tigale na be approve to sofo nim invocation obetima frɛ tigale agi wa ware free ne nsam a I am telling you, Yesu Christo ko jefe wa tigale ho. Tubo ni dina wona kwa. Owura Yesu o meboa. If say on ko jefe wa bosom ne so. Tigale ye ne nana eye ne ba. Kwaku wonsam ye nunua, nti kwaku wonsam ba. Say ne ba. Ti ono abofra Yesu enkoje den wo nanan ase. Se ne enko de pani ni sisi na na kwa kwaje aba. Debi eye mra. Eye den wa wale ekodi ni ho. Okay. Nti ono nimu mra. Ti on ha no ho nkoje hwe wo ho. Se wakofum tigale a Yesu Kristo on koje hwe wo ho kutua uka se Yesu no ankasa ne ma befum ye no ya nyini moja ade na ya ankasa oyeja ne banti wafum ane ne ya twam keke ye de ya no atwam na obehwie ne moja gui litua aka na wo de wo kode ka wo si Yesu na metua ma obi huhum obi kokeka busia obi huhum obi nkeka ampa dia me di jetiefo no moma mwani na ho okay na bie wa adwene mu na fa nidie ni obuo masunsun na wanya ho ayeye trosem ewom Romans 13 kokan ho obehunu se ye be ka kire wo okay me das abusia nim se ne de Reverend Afrifa ebisi bebre na wachire ye tigari ase ye wia ba abekire tanon so de ebe ye nyina ni munchichimu ya wabeche nyina anu se ne de dwumade ni nyina ebisi ye frema abenado bia anso ye Curiosity TV yakra Yesu mai Yesu mama Yesu mama Yesu mama Yesu mai Yesu mama de na ni abra na sumanu jodi abra wona mechichene were Yesu mai Yesu mama de na ni abra na sumanu jodi abra wona mechichene were